Bisi ahennie, ɔfe twa toɔ. Eeii! Ɔhene ba Kofi Boakye, baabi a wobɛhyɛ ni. Woama yɛahwehwɛ wo abrɛ. Dɛn koraa na woyɛ wɔ ha? Ɛberɛ aso sɛ ɛsɛ sɛ meware. Ɛno nti na mebaa ha yi. Na sɛ mmaa bebree wɔ sankɔfa yɛ. A na ɔmo abu so ne emu ahene mmammaa. Ɛnna Kofi Boakye kaa sɛ. Aane, menim, nanso na mewɔ nea merehwehwɛ. Ɛnna akoa panin no kae sɛ. Ɔbaa bɛn paa na na wohwehwɛ a na ebi nni sankɔfa yɛ? Ɛnna Kofi Boakye kae sɛ. Na merepɛ ɔbaa a ɔwɔ ɔdɔ kann. Ɛnna akoa panin no kae sɛ. Woanya bi? Aane, manya bi. Yoo, woaka mate. Nanso ɔbaahemaa se yɛmmɛfa wo mmra. Ɛnna Kofi Boakye nso kaa sɛ. Gye sɛ mede m'adwoa ka me ho kɔ. Hwan ne m'adwoa? M'adwoa ne ɔbaa a ɔwɔ ɔdɔ kann no. Afei deɛ adɔfoɔ, na asɛm no ayere. Na Kofi Boakye bo afu, na na akoa panin no nso bo afu. Efisɛ na Kofi Boakye awie hinam so sɛ ɔde m'adwoa bɛkɔ. Afei akoa panin no behuu sɛ, sɛ m'adwoa ankɔ a, Kofi Boakye nkɔ. Enti akoa panin no kae sɛ. Yoo, woaka mate, Kofi Boakye. Ɛndeɛ ma m'adwoa nka yɛn ho na yɛnkɔ. Afei deɛ wɔsii kwan so. Enti bere a wɔsii gyinaeɛ sɛ wɔde m'adwoa rekɔ no, afei deɛ na m'adwoa bɛnya awerɛkyekye efisɛ na ne maame wuiɛ nnawɔtwe baako ara ni. Wɔde no nkakrankakra, wɔkɔduu sankɔfayɛ. Afei wɔwuraa ahemfie hɔ. Ɛberɛ a ɔbaahemaa ani bɔɔ ne ba no so ara pɛ, ɛnna ɔkae sɛ, "Ao me ba, m'ani agyina wo dodo. Masan ahu me ba yi bio. Ao Tweaduampɔn Nyankopɔn, meda wo ase." Saa.